nansen ye kwada baso dai a nana Dr. Afram Brempon a odi ne ho nana kinkon oba ya de odu ayeye di hase yensase jensase no ye ne ko sie se oro oba tonsase no ma ye ne ko nsise na nsise e kwa ne se oye ne se o twa pro to do bia oba ma e ba ko na pro to do amia ne mama sase no na wo twa man ba ko ne ye se ye ntiase enti ye kan ya na na se asan so kinkon ti o so ntiase do opa no obeye asan se odene ho Abusia ye ko Suma entia ye nsaka ene se Suma hena chia me hena wu wa hye mo benfie nsun ko simfie ene nsia mu honum baabi enam so amono ankasa fa kire ye na brefu no hye fridge mu a ene oni abusua no enya sam keto akora wo Suma na ye nkonko tie nsem bi abusua ne kan ye ba na ye soso de ente ho aba ye ntie Suma panifo a odi sa adwumadi di wo no no ye hwen nsem a wo ken na kwasi da bi a toso mienu ewa abusua mu na obegira ho aka nsama eha abusua nyina maka na kwase yo abrofo yesia se nya ne deso ne yesia anibire usun nyere ekasa esanse ya kwansensemem be mfie nsia na asensun ni a tese ye hu ba bi a enye ni nyina ne se AKOMENASE abusuan ye abusua kese a ye ne nana Suma hene nom ne ye bae ye kufiri akwam ababedu ko biem na ye bae no ye ne nana njagu fafo ne ye kon ye bae betena ye besie nana no kotifo abema ba bi tena ye ndi de me pese atiefo betene se ye nya mo wo ewo Suma kura biem bi mma ya asase esanse ye ne ye kon bae betena asase ne so ye si ye kwatama ye woso na de nansen ye kwada baso dai a nana Dr. Afram Brempon a odi ne ho nana kinkon oba ya de odu ayeye di hase yensase jensase no ye ne ko sie se oro oba tonsase no ma ye ne ko nsise na nsise e kwa ne se oye ne se o twa pro to do bia oba ma e ba ko na pro to do amia ne mama sase no na wo twa man ba ko ne ye se ye ntiase enti ye kan ya na na se asan so kinkon ti o so ntiase do opa no obeye asan se odene ho asema wo koto no papa yi agina mu aton asase no ogusu ane oni na busuanfo ba be ko se we be ko bobra anya ye no ne ya asase no ba ton ni nyina de asisi dankese ama ya nga ye ya defo no ya ba ahiafo ena na timodini no odo ayi AKOMENASE busuanti na ya nhwe hu se ye fra kwanu ya ne ye koye na se wo ko a se wo ne bosonso a se mo baba wo so na ye ba amahene so na se ya sa ne ma nyina besi na se na nan amfa na ni anto se ye de hawa no be haye de a ye de ye ne bibia kan ne ntimi mpi challenge ye ne sika ye ne ahodire bia ye kan kire warrants mama odi na pamfo se bendie ya se me asopam na bemfre no na ye nim se onim no asan se ble ni futufo no Dr. Afram mama futufo no na we abusua etina AKOMENASE abusua e na wote wonom enka no na wo makomo ha nyina e de atoso na enye wonwa se Suma hene ana odene ho mo sakwa so ye kinkon fi se koyo do mo faso no sa e na e be fro abusua wo hwe se de wo sie ne niema de fa no a contempt no ye ka ho asem no de na do ma hene chi no sa niema na bi osuni ban ya do ma hene didi ne nkrofo ene atenkonwa hye na se no sa bi na Suma hene so hye ase a wo die akonwa kura wote so kura mpo no yese manso ho a yanka asem no fanye de enwie ye ono akasa beka che se national science yangazete no na onkoso anye Suma hene na fo mo hwenka asem no enye no ntina mo ha edie be ntina ohina a wote akonwa so se council of state member ya utuma mpanyini fo na ebi dawdiem unim ho ezo so diem epro edie be ntina mpanyini efutu 40 sewo utumi tina onom ede abusua we ekoya wo enti se emu nto mu busawo papa ne kasa no wakaye wose
obi a utuma mpanyini fo mpanyini yempo wontumi ntuyefo na kampese Ghana nyina mampanyini kese tesew enti mampanyini de yeka yesebe bi otumfo bo chanchancha ne ho hia no de do ma hene no duma Suma hene no ene na no watankonwa bi a obo no honom eye no ha adwen Oma kan bi ena omo okuro ni so ena tankonwa hehye wono mo ase no wo mo aka afo wo mo asi wo mo kon ho ena do mo pa bia wo mo de ye wo mo ebo won chimpire eti as a council of state member no onu akasa ne die mu mpo no wo mo so ntumi ntu wo mo fo a de na kasa de kire yen nti e besere kwa odo mo fa so na nye udu ho akobodo ma here hye ahimfi a wotim wo Suma ho hye ahimfi a wotim e wo Suma ho na hye na do ma here mo ne nkronkro ahozo a wo kokoso no mo buru champion fo no hye se wo ko wo mo ho no mo a oma himfie bebe wo mote no na fa kompe fa toto wo de na wote ho no ho na hye se de wo ye no eno na wo ye no a de oni ma ne social media na ya anma sho kutu pa no beto na wo kan sam ne de hia na bunu regions of chiefs honom no maji ho akonka so ho ko na mu de hene no mo ye kan bi na mote honom national honom no ho de menko ho bunu region honom no mo council no ho na mo wo de besi bia committee bia nya de wato so na wo kwa odie mu no wantumi tina nsu atiraji wo mu no fi se ya mpe obi obetumi owo hunu mu ya mpe obi ono onye baya asafo na atena so ya de brun champion fo no ene te so enti do ma hene beka no enu an ye koso enu an ye di so e wo honom na ka busua atena honom akokon aba banya ba bia atena adi akonwa hwekura adum pempezo ti sei na wo ba se wo aba obe cha asase a wo se asase bia me gidu ma ba akọ esisem se wa ka bepene esisem sei se meje won asase du bia me ma ba akọ adai asase du wo manipa ne ba akọ ye no ne se na amene e ba se ya na mote ba bi na mu di atem social media no so susu ampa se akonwa abeto ho ona na mo ye bi koye no ma ba be ye bi no mo kọ obi aba no beje nsase nkron anke bedu su no kasase no oba benya bia ba be ye emu nkron e de ba kwa mani wura so obi akọ agina asase obi ato asase de eje ni nchirima obi abobra e de asase eje ni nchirima na ba ba tsan so ohene no de ona nanom ya be ye bi ato so no ene so ba beje nsase du no ma ba akọ nipa no ba akọ enti kwan a mode wonom nam so obono wonom no enye Chieftaincy ministry ya ka wo ma sabo kokko se fremo ye nte ho asem omampanyini o council of state member futufo no e kwan a wode gofo fa so obono ne patam titi no woni e hye na se no e che kures ne pawo wo mo bra wona ase enti monhwe na monka bi ma wo mo na edo so dodo wo hwa sade wo mo esikasa de fa no a wo koye ayie onu ankasa de netumi so ekohonom kokoye ayie sade do ma he tumi de netumi so de ahia wodi akire ma ko sampa ema asamodua ko hye ne kutupa ma no koye kofiso no hima na yie no sabi no so ye wa ha na so pasa de hye wo honom a yetumi fu omu achi ekokoye ayie ema ne yie gise krom ha no wo ma ban aba ena tumi fa busu achi kokoye ayie emfa won sa atsankonwa ne hyawase anase won hyawase sade etie bi oda busuam wo na oso meyi wasotire amama nyama ne asa na fata no mo ye wie ade hye go akwan mu a o meyi wasotire ba tumi no wo ho se ne aka kwakosie enti ma yakwa ne yin asumasi anase obenten na wan kasa won fa otumi so mfa akire enkonko ye ye gisika twitwi de ngubotom abrefunu hye fridge uti bi wai se funu hye fridge ema wo ho abusua wo ho wosima kwa fofunu na ma fofunu na chi akoye ayie no agisi ka twitwi de gumbotom efunu na hye fridge mu no wo mede ye yi efunu no wo mede age wo mede yi ko ifunu no e de aba be ye yi no hwan na beko ese busu eche se wo makoyi ifunu na sie e kapa amre wo mo no eche kures ne pawo enkole wo fie okwampo enya suku yi bi no mo akọ esa na keda wo mo so na de funu ka hye fridge mo so me kwa yesai now the film be shame akpon 6 to 7 years edi aso chenko na die na wo hwe obono honom monka ne yemfa mamo ade property am wo hwehwe obono honom no monka ne yemfa mamo eno de mama ba no o monteye eno de mama ba mo o monteye eno do hin David mo o monteye wo mo enya nteye eti de wo ye no eya na etan
na obi aso ntimi nka mo asem ana mo aban na aba ana bro hono do dama no nyina so ya ndisi na mo aban na aba nti no emfa ho ne ba bia besi won ye su ye e wo doma nyina ya ante wo ho asem biem ahye wo mo ho fi so mo aban aba bibia no no mo ekoso bo ma beka wo magi adi ana so magi atum atu ho na mo da wo mo nye enti do ma ahene enkuro be hyehye na se bakeka bi de omo haw ne ade ya ante hwe kyeremasu ya ante hwe suma so nkofo ombe kasa ye be obosumi no ombe kasa ye ena na anu omo sa timu biem ya ante hwe ne ya ante hwe fi so ma bai na aba de omo pe no omo ye omo ho honom obi dia ne na Asante asem na aba dia ekeje si honom horo ho na me ya aduma pagya Asante eje free omanyi mu akoma hodo so na Asante tumpon na World Cup ya first Asante ne so mra fe no nyamba ta chire de sikadwa na bibia ntum nya bokọ no na one aman ne akuo hodo ko kasa mpanifo akuku dam etiti de ni ntie ko kasa no eno na ya de mama mo to no na mo ka ho asem de cham honom no mo hwe na mo nka die hia obi mpum tuo no na motumi trase gige dem so dodom sen na mo hwe ekeka ho asem ehuru ho enne hia mo na mo mu die mu ne die mo hwe na mo nka kotoko hini nyansa ne tumi so no nim ho adaje entu obase no trase no ba Asante council na man hini na bempofo trase anasa na no nkomase fo trase a wo hwe musuenku ahodo mu nsem entama ahodo apiepie mu manso ne nsem no bibia dodo yie nkonwa dada ho no no hwe ma yie sisi ma bibia tumi akoyie wo fa do ma ho ba se emasi ha ena bibia yesei ena bibia yesei ena flag ena ho ni eyinkura susu na mugubro ho amudi no eyinkura susu ena mugubro ho amudi no eti se den kran no mode brem no Suma hene ndo ma hene yeso ye bia gyan kaso ye bia to aso mo ye bia munyai na nkonwa no kwa motete so no kwampo no munya ade hye nti na mo ye saa no munya ade hye ye kompa hweyi a munya ade hye ti na no bi busa se ndo ma hene wo maame wo woi na na ko suensua wo maame no owoi nso opanyini bi busa wo sa question no da dwine ho yie na mo amudi a kire so mo nwini ho yie na mo hwe de asem ne esi kakọ na se de tie bia wodo a ede baba osenkafo si bibia woni mre bibia mo ye no ho bia kuntu asem ye no ho bia so se ne ma mo ye no bu no ho bia no eche bia ma wi ye baba bibia so be da di pefe am ye homoto ntabu so am de musia no na de ekoso e wo bono ne patemu no Suma hene so ahya ase no ma hene nsem hunu na wodi no ahya ase di na chi a onso ahya ase eze na afo efa yaw mu etete wonom wo honom as a council state member tuma panyini we de atoje wa obi se yani ehu ene di ho adanse ye de yaso ate wo mo ne da mu jam ene munim se de sisi wo mo no edefa ye koka na mo threaten wo mu nti no bebre nsam hye wo mo a omutumi fa mabo nti meka fi so wo mu suro muna mukura security no ho muna mukura bambo ho nsam no ho nom muna mo wo budo sakese muna mo wo tax force akese ento mo koka sesi a wo musuro de mo de mo fa so ho nom no si ye bie kwan atum sa enkronkro wo no bia mbekasa ka mo betinsam kakra bi ne tumi ba bonti meka o mo ha de kire na de na wase basa akonwa ne oye osoma konwa ohine na waba no ba be soma man ni mu enso ya dane no na kromafo no ba be so mumpo a ya je atum mpo no mo san etwi wo mabo so mu wi ama shifting nyina de aba Asante mu wi ama shifting nyina de abra Asante fo into the busu afo asensebe na de ekoso Suma no ha ADUMASA TV mo bu na ni de mra kase mo tro to comment section wonom na share mo obi aso nsantumi nsusu bi medin de atese me na kwaku me de musi ha makra